Okay, yɛni nkɔmmɔ na afei biribiara nso no ntumi nkɔ so kamakama. Yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ Hearts of Oak, Asante Kotoko, ana afei ada Premier League clubs no nso aso na biribiara nso no atumi akɔ so. Oaks FC nsɛm wɔ ha, ana afei other clubs no nso nsɛm wɔ ha. Mosomfo matena ase, mede ne nyinaa nso ɛreba abɛsom na biribiara nso no atumi akɔ so kamakama. Oaks FC ɛbɔ friendly game a kyerɛ sɛ ɔmo ne Black Princesses na kyerɛ sɛ ɛde ɛbɔ ani. Yɛde ho nsɛm nso ɛretumi ɛreba, preparations towards ɛyɛ nea yɛfa no sɛ GRA Regional Women's Championship Middle League a ɛno nso ɛretumi ba so no, na sɛ wɔn nso ɛretumi ɛreprepare. Na mepatwa, ɛnɛ Oaks FC game ɛtumi kɔɔ so no, sɛnea ɛno nso ɛtumi ɛndeeɛ, Black Princesses no nso akyi Oaks FC atwa wɔn ka baako a wɔn nso ɛntumi ante. Mepatwa, tie nyambo a nea yɛfrɛ no sɛ 21st of this month ɛkɔsi 31st of this month, from 21st to 31st May, ɛna kyerɛ sɛ GRA Regional Women's Championship no nso so ɛtumi ɛba so. Na wei no ɛyɛ deɛ yɛfrɛ no sɛ Middle League no, ɛna kyerɛ sɛ no nso ɛba so. Oaks FC nso ɛrekɔbɔ bi, Hearts of Oak mmabaawa no nso ɛrekɔbɔ. Deɛ qualify no ɔbɛwuram ɛwɔ nea yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ mepakyɛw Premier League no, na nyamboa next season wɔn nso so atumi akɔbɔ nea yɛfrɛ no sɛ ɛmaa no Premier League no bi. Na sisei no, wɔn sɛ tournament no nso ɛba so 21st 31st no, sɛ na mpanimfoɔ no nso so atumi ayɛ no. The last time ɛka sɛ mbɛkyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ ɛyɛ Middle League no esi teɛ, yɛwɔ no zones no ɛyɛ two: yɛwɔ Southern Zone ana afei yɛwɔ Northern Zone. Na mepakyɛ, okɔ nea yɛfrɛ no sɛ Southern Zone a, ɛhɔ na kyerɛ sɛ nea yɛfrɛ no sɛ Oaks FC nso etumi ɛwɔ. Na Southern Zone no, abɛbɔ wɔn matches no ɛwɔ Senya District AstroTurf no ɛwɔ Senya. Ɛhɔ na games no nso ɛbɛkɔ so, Senya District ɔmo AstroTurf no so, ɛna kyerɛ sɛ Southern Zone foɔ no, ɔmo nso so ɛyɛ match no nso bɛtumi akɔ so. Na afei no, ɔkɔ nea yɛfrɛ no sɛ Northern Zone a, ɛno nso bɛkɔ so ɛwɔ BK Adama Resource Center nso ɛwɔ Waa. Ɛhɔ na kyerɛ sɛ ɔmo nso game no nso bɛtumi akɔ so ɛwɔ Northern Zone no, BK Adama ɛyɛ Resource Center ɛwɔ Waa. Ɛhɔ na kyerɛ sɛ game no nso bɛtumi akɔ so. Tiwa a bɛ qualify no, wokɔ ɛyɛ nea yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ zone ɛno Southern Zone a, wɔn bɛyɛ two teams, na afei nso no Northern Zone no, wɔn ayi two teams na wɔn nso apromote wɔn abɛpiem ɛwɔ nea yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Premier League nyambo a next season. Nti Oaks FC foɔ no deɛ, yɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn yɛ wɔn ho, na afei nso nyambo a next season wɔn ntumi ɛmɛbɔ ɛyɛ Malta Guinness Women's Premier League no bi, na baabi nso no ntumi nkɔ. Saa nso ɛna wopiem ɛwɔ nea yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Auroras a, nyambo ɔkyena Auroras nso etumi egyina akɔnɔ nso ɛwɔ nea yɛfrɛ no sɛ GAFA Division Two no ɛwɔ Tuba AstroTurf no so. Wɔn ne club a yɛfrɛ no sɛ Sporting Club ɛna kyerɛ sɛ ɛde ɛbɔ ne anɔpa 8 o'clock am, na kyerɛ sɛ game no nso etumi ɛba so. Ɛyɛ Auroras ɛrekɔ away na wɔn ne Sporting Club nso so ɛde akɔbɔ ne. Nti no wobɛtumi anadɔ support no akɔma boys no ɛwɔ Tuba AstroTurf no so. Afei yɛntie transfers ɛne other update no ɛnka. Ken ken ken. Nneɛma te sɛn? Boss, Nyame adum. Ɛdeɛ na ɛkɔ ma me nsɛm sɛ bɛkɔ so kuroma. Of course. Ma me kuroma nsɛm. Ah, maame, ma kurom ha nsɛm. Aha nsɛm a na mede ma wo. Ɔn sɛ no a bɛyɛ story about GHALCA. Na panyimpa bi afrɛ me sɛ nokorɛ. GHALCA top four ɛnkɔyɛ top six. Ɛyɛ four. Ɛyɛ four. Ɛsɛ league na aka four matches no. Oni a wɔ bɔ wanyere wo ho a, afei no ɛyɛ top four. Nti ha asanyere ne ho a, ɔmmɔ bi. House da sɛn? Six. Ɔmo da six. Ɛneɛ. House da six. Ɛneɛ ɛna afei nso mo bɛsa ayɛ dɛ sponsors na start contact GHALCAfoɔ. Nti wei yɛ latest a mede ba no sɛ GHALCA top four yɛnya nhyɛ ase o, season nya ma, but details no wɔ ha yaa. Emu bɛyɛ de. Emu bɛ consult wɔn paa, nyɛ easy. Na ɛno Asante Kɔtɔkɔ Kɔtɔkɔ ɛbɔ friendly game ɛwɔ Adako Jachie, wɔn ne Kɔtɔkɔ youth team no. Na deɛ kyɛn ne sɛ coach Kwesi Appiah ɔnyɛ abaaba abɛduru yɛ sɛ wopɛ nipa baako a, boss, amansan nyinaa frɛ na ɛhwɛ na ɛyɛ coach Kwesi Appiah. Kɔkɔtɔkɔ coaching ho nsɛnsɛm no hyɛ ne nsa. Ɔnsan kɔpɛ strikers nyɛ de ɛmra. Na on that no, strikers bi a sese no agent foɔ no ahyɛ aseɛ contact Kwesi Appiah no, na striker baako bi a ne din aba mu no, ei, chairman, ne video no wɔ. Kwasi drive kakra no ɔhwɛ. Kwasi drive kakra no ɔhwɛ. Ɔyɛ striker ɔhwɛ a ofiri area bɛn kuro bɛn so ah, area bɛn. Boss, woyɛ North Africa fo ni bia. Ah. Broni ba kɔtɔkɔ. North Africa striker. Chairman, na sɛ ene ne terms and condition no kɔtɔkɔ gye tuma boss. Wei deɛ ɔnsɛ chance ɔnyɛ Darwin Nunez o na wa wode to hɔ nom a wakɔ akɔsɛe no dabi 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 proper Haaland proper Haaland. Aish. Haaland ofi sa ɛyɛ ɛyɛ ɛyɛ. Ɛyɛ man na ɔbɔ Man City no. North Africa ɛba. Ayi ayi ɛnkyɛ ɔbɛba ɔbɛba. Na sɛ ɔyɛ ankɔm bɛfa no wɔ hɔ ana. O boss boss kɔtɔkɔ no chairman. Dabi dabi boss. Six teams so wɔ hɔ Ali mu ne ɛyɛ Zamalek mu nyinaa. Ebi a ne attribute ɔmo so pɛ strikers. Ne attribute no ebi a ɔmo mpa. Ɔmo mu mmɛmpɛ. Last year na Arab ni wɔ ha ana Ken. Last year sɛ North African. Di odwane kɔ US. Ɛɛ nti the last time akɔdekɔfo abi odwane kɔ. Di ɔmo kɔ US odwane yɛ. Ɛɛ last year. Ɔmo North Africa. Wei wei de Sɛ Sudan. Sudan o o ka ho. Wei de onyane wei de. Sudan fo nyɛ North Africa fo. Wei de onyane. Yɛ ka North Africa aborɔfo no. Aborɔfo no de yɛ ka Sudan fo ka ho. Meka buroni asɛm ase. Brazil ni kura aba yɛ hu masa wɔn mo nfa striker fɔfɔ na wɔn nya North Africa. Okay o de fa wei no bra na mi ti. Ɛɛ boss. Nyame no nokure no wokɔ Asante Kɔrɔkɔ a mm. IMC no botaeɛ nyinaa ne sɛ in fact ɔmo bɛ maintain kɔtɔkɔ player bi a ɔmo gye di yɛ sɛ ɔyɛ good this time around kɔtɔkɔ players no bebree ayi ɔmo ɔmo de mo no akɔnkan this season bayɛ nkɔyɛ sɛ yɛbɛwie no yɛba aba abɛtɔn yɛba aba aba abɛtɔn kɔtɔkɔ no daabi IMC no se botaeɛ pɛ kura ɔmo yɛ sɛ nana ani bɛgye because kɔtɔkɔ kɔ Africa no a kurom ayɛ dɛ baabi ayɛ dɛ nti afei deɛ Woyɛ kɔtɔkɔ kyitani a, nya gyidie. Ɛna wɔn kɔ Africa so a, big na ɛne wɔn bɛkɔ. Ɛɛ sɛ wɔn deɛ agya. Manhyia wa nti wɔn kɔ a ɔne wɔn a. Ɔbrɛ fila fila yi so mi nse bebree kɔtɔkɔ deɛ. Deɛ favour deɛ favour nko ana. Sɛ ɛfa no sɛ ɔne wɔn akɔ Egypt na. Big wɔ Egypt a negative baako kora mfiri wɔn ba o. Ebi biara yɛ kama ɛha yɛ kama. Ɛde dɛm se a. Wɔn didi wia na wɔn akasa wɔn abɛkasa. Ɛde dɛm. Na Nations FC defender Razak Simpson. Yeah. Doctor Kwame Kyei doctor mekyia wo. Na onim sɛ. Ɛɛ Asante Kɔtɔkɔ ɛne Aso Folk boss wɔn ahyɛ ase ɛkɔ ho na kɔtɔkɔdeɛ ne deɛ panyin baako na ɛkɔ frɛ Dr. Kwame Kyei Doctor na ɔho te sɛn ɔho yɛ Doctor na Razak afi ɔbɛkɔ amanɔne anaasɛ wɔn wɔ mu na ba Doctor sɛ oh nya abotrɛ na emu akwadaa no sese na ankasa no office bi afiri amanɔne ayɛ dɛ aba nti akwadaa no deɛ. Dr. Kwame Kyei pɛ dɔla. Ɛɛ kɔtɔkɔ bɛtumi atua dɔla. Sɛ nti na ɔsi de nya abotrɛ. Rasa asensem de ano adi o. So sɛ kɔtɔkɔ bɛkɔ Africa nti ɛne sika no ɛsɛ ɔmo yi. Ɛɛ wobɛkɔ Africa deɛ a. Ɔmo hia quality. Na ɔso pɛ sɛ trophy no kɔ som deɛ a. But central defenders ɔmo hia central defenders. Oh boss, na sɛ team deɛ at least wowɔ proper central defenders four koraa na ɛnyɛ bad. Dabi wei o de ne ba sɛ ɔmɛtena nkyɛn. Eh. Aha nti mi bisa sɛ Ablo wɔ hɔ, Samba wɔ hɔ, mhm. ayi koraa sɛ ayi kyɛnkyɛn a wonya bɔɔl bi bɔ. Ansu. Ansu. Mm. Boss. Yes. Uh -huh. But boss, obiara ne ne qualities. Okay, Dr. Kwame Kyei deɛ sɛ ɔmo ka ɔmo ne ka. Obiara ne ne. Ɔde bɛ mɔ ɔmo. Player biara ne ne qualities. Edu baabi na City wɔ central defenders bɛyɛ five koraa. Nti obiara ne ne qualities. Boss, nti ɛno yɛ deɛ ɛteɛ no no. Yɛn afa si wɔn nsɛm ne si wɔn ma mi. Na mhm. maame nkotogwe House of Folk aso yɛ. Mhm. Boss deɛ tie nie. Oluma nsesɛn. Papa ni fili watara papa. Mm. O fili watara o. Ɛnyɛ feeling no feeling no ɔyɛ sɛ ɔconvince no. Ɔconvince ne sɛ. Ɛsɛ wotumi kyerɛ. Na house no house no ɔmaayɛ no na house no da baabi a na ɛnyɛ. Saa mmerɛ sɛ nka ɛka four matches nka house of folk ka topic of the day yɛ discuss house this ɔkɔ wene wɔ away this ɔyɛ se nyɛ sɛ house bɛkɔ relegation by ɛnɛ ɛsɛ ha saa ɛyi topic na ɛyɛ dɛ. Yɛ nana hu ne sɛ Togbe maa ɛyɛ fɛ ne sɛn ɛyɛ. Watara maayɛ no. Na house battle for relegation. Yes. Nti Watala bɛ yi ɔmo afiri. Of course. Of course. Nti ɔbɛsɛ ama no one year. Of course. One year ne deɛ Watara ne nsa kan wie. Sɛ Watara wahyɛ aseɛ ne recruitment o. One year deɛ sua o. Sɛ sɛn. Ɔma no 10 years. Kurom ha no deɛ yɛn nsan 10 years mpakyɛw. Ɛyɛ one ne two. One year sua. Mpakyɛw. Ɔmo nyɛ ne 10. Ɛyɛ one ne two. Because ɛsɛ sɛ question baako a yɛnhwɛ ne sɛ beebi a yɛ papa Togbe ɛbɛfa Hearts of Oak no na Hearts of Oak da he ansa na ɔbɛfa. Ɛne nnɛ. Ɛhɔ na ɛsɛ sɛ yɛhwɛ mɔ. Deɛ ɛkɔ so no, yɛ nana ma ɛyɛ Watara sɛ ɔngyegye ne so dodo anaa ɔngyegye ne so dodo asɛ Watara wodi fifth, sixth koraa ɛyɛ wodi sixth anaa fifth, ɛyɛ ɔnfa pressure kakra nto ne so kakra na sɛ woyɛ sɛ wammɔ n'akyi kakra, ɛbɛyɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ. Last season, last season Hearts relegation nkɔmɔ no a yɛdi no, hwan na ɛyɛ Hearts coach? Na ɛyɛ Watara. One start season no, but yɛbɔ season na Hearts of Oak brɛ na nka ɔmo yɛ akɔ relegation, Watara na ne yɛ coach. Obi na start yɛ na ɔba. Obi na start yɛ na ɔba. Obi na start yɛ na ɔbɛgye. Yes, ɔbɛgye, ɔbɛgye league, bɛgye FA Cup ma Hearts of Oak. Obi na start yɛ. Well, asɛ nso Maresca no. Afei Watara nya full season o, sa prepare to the players. Watara koraa bɛka sɛ four position koraa bi yɛ ma no 2 seasons sɛ ɔmfa mpere fo. Kɛsɛ nkyɛn sɛ sɛnea monya ne papa yi mu gyidie deɛ, one year so a mesrɛ ne. Amofa. Mede tuo se a na ɛsɛ mayi m'ani. Amofa, fa last one to dwa. Okay, neɛ ma memfa Kunadu deɛ no mmra. Hearts of Oak, Kunadu contract bɛyɛ end this season. Na sɛ asa ahyɛ ase ne di nkɔmmɔ ba, nkɔmmɔ no mu ayɛ tawee because boy na ankasa nya offer from ɛyɛ Ethiopia. Okay. Time a mo contract ba na wie. Sɛ de sɛ ɔyɛ free agent, ɔyɛ free nti. Kunadu deɛ, bɔ wɔn mpɔ, ɔyɛ very good player. Nti mo bɛyɛ dian ma Hearts paa. Wɔn na ɛwɔ n'akyi. Baaneɛ. Ah, okay. Baaneɛ no, mede asi, boss. Mede ase pii. Maame ni nkɔmmɔ kakra sisi. Folk n sɛ Nyame adoma, yɛbɛ move from Accra, Nyame adoma, ɛkyina akɔ Brekum. Nti team nyinaa biribi ayɛ set. Awia yi so ɔmbɛkɔ akɔyɛ live training kakra. Hamza mu nyinaa ho atɔ mo, Kɔmna Boatem sɛ nnora mekan no, ɔmo nyinaa ho atɔ mo bɛka team no ho ma yɛakɔ. Players no nso no, yɛaka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nkɔyɛ ɔmo best na team no ntumi, because for the past ɛyɛ yɛntumi win since ɛsɛ media ma yɛntumi win league matches no bi. Nti wei deɛ, ɔmo nkɔ mmɔ mmɔden na yɛn win Brekum match no. Ɛna supporters no so, yɛn nyinaa bɛkɔ akɔ support Brekum. Supporters no ayɛ ready, team no ba hɔ nom yɛn anam sɛ yɛn ka nkyerɛ mo. Nti no ɛsɛ deɛ mpanyinfoɔ abɔ mo ama na ɛsɛ team no ba hɔ no, nti ɔmo ntumi nyina hɔ na no matter biribiara no, yɛntumi win team no. Ɛna Hearts of Oak nso, ɛna amofo ɛka sɛ yɛbɔ chairman ɛ support Watara anaasɛ ɔpɛ Watara. Well, sɛ mi dada bi a mi ba yɛ ana mi mpɛ sɛ mɛkɔ hɔ nom because mi nim nsɛm a yɛnam aseɛ, ɔmo a mo pɛ no ne ɔmo a mo mpɛ no, because ndora no n sɛ Hearts of Oak women's team no agye double ɛkɔkyerɛ the board chairman ɛma ɔno yɛ di na ɔmo Hearts of Oak women's team no, ɔmo gye double ɛkɔma ɛɛ ɛɛ board chairman ɛma no yɛ di na ɔmo mmaa no gye FA Cup, ɛsan gye ɔmo league. Na afei na ɔmo kɔbɔ middle league. Mene wo kasa kura wie yi a, ɔmo ne Black Princess ɛwɔ Prampam, ɔmo bɔ matches. Na mmaa no, last year Messi Togo baa no, ne first season ɔmo di fourth, ɛna second season ɛna ɔde ɔmo qualify anasa ɔdi first ɛwɔ ɔmo zone hɔ no. Ɛne na aconvince Togo yi sɛ coach yi aba na ebi a wɔde yɛ nenam anim wɔ from first, second, third, fourth, six a, ɛn bi a maame ma no second chance, ebi a ɔde bɛgye Hearts, bɛgye league. Saa na ɔno nso wɔ hɔ na ɔno nso firi bɔ o. Ɛna ebi mu nso hwɛ Hearts deɛ, Hearts ɔba na wodi sɛn koraa na wanya adeɛ. Nti sisi ano aha na ɛsɛ ɛsɛm ne kɔsi no. Nti na mi de mi gyina mfimfini no because wohwɛ obiara ne ne point. Obi mu si dabi, ayɛ Hearts of Oak, Hearts of Oak deɛ, wontumi mbɛ this is na nka sɛ si yɛ yɛ ne yɛ wanya adeɛ ɛbɛkɔ. Ɛna obi mu nso si dabi, team ne last obi di 14 na ɔforo 14 this is deɛ ade nkyɛ sɛ waba n'anim paa, wosan ma no another chance, ɔbɛtu akɔdi first. Ɛna ɔhɔ nso so na ɔmo nso firi hɔ ba. Nti mi deɛ, sɛdeɛ mesi meka no, players no so no, sɛdeɛ yɛka kyerɛ ɔmo sɛ matches na aka no, players, because ɔmo sɛ ɔmo pɛ coach no. According to you, wohwɛ players na dodoɔ na sɛ ɔmo pɛ coach no, coach no ntena. Na ɔmo pɛ sɛ coach no ntena deɛ a, ɛna mo win matches no ma ne wokɔbɔ match na wolose na supporter bu furi a, ɔno wɔmfa ho ne coach no a wopɛ no asɛm no. Nti mo pɛ sɛ coach no tena deɛ a, mo make sure sɛ matches na aka no, mo bɛbɔ mo awin, because 2 seasons ne sɛdeɛ mo se ka no, Mr di first, ɛyɛ fourth, yɛsan ma second chance, ɔdi first. Nti sɛ mo bɛbɔ ama no na second season bi a anaasɛ first season Watara nya good positions bi a, na kyerɛ sɛ ne next season ɛsɛ Hearts of Oak gye league. Nti ɛno na yɛka kyerɛ players no so, ɔmo yere ɔmo ho na mbɔ. Ɛna women's team no so, supporters no sɛ sei, mo ma mo ani nkɔ ɔmo ho. Ɛsɛ ɔmo sɛ middle league no 21st of this month. Nti yɛn nyinaa, Wednesday ɛbɛ yɛ, yɛn nyinaa nkɔ support ɔmo baabi a ɔmo bɛkɔ bi a. N sɛ Hearts of Oak women's team no ɛba premier no, amanfoɔ ani bɛba women's team no. Nti no biribiara nkɔ so na yɛnkɔ, because sɛ Ben Mensa ɛna coach goalkeepers no, nti yɛnkɔtɔ ɔmo akyi.